wo de oso me mo no nko adini ma ne mfa nipa mfrate asefo asase we so nko asama ado da yesi wawu yesi ya dai yezo no namo opoli ya na mo ma akɔhwebuo bi so na epaye no na wa ma nkwa mu biu wowu osihwe opoli ya no de amonka me na mo bom ne se me na ma befa no ko enti onsa no obi abewu no yenya dini bi bata wowu ho eno ode na akɔ Meet Chow show no woni guso wo hwe ahwefo ye besere mo se mo baji adwa na maje mre na ya ba panyin ba ko na ase panyin da bi sese obekan panyin sem obekire ba mu obekan ya bakwasem de ntia bebi baaye de ntia ya tu din bi enne titi obi ka enti nana we de akra me chiawo masaba na ase wo ho ye de opanyin me ho ye na wo so boko me chia panyin se pia o da chi bobechirem de ntia wo kire panyin na ojo so pia o obechirem de watem nsa bonkum so me nua ba ko pe e friend teacher ntwi ye ne ntwi ne ye show yi teacher we de akwaba ya amu miki na mo ho te sai me da se pa me da se ya enti meet child show na wona gusu a o hwe ye ne teacher wo ha na panyin so wo ha na opanyin na ye kwale sai adaroma teacher na wasem bisa wo be bisa ma ye wu munchire mu a e de aba opanyin se mfa ma nudie ne masem nyina nko wie teacher na teacher ebusa na sema na fe wakasa opanyin teacher entry meet child show jumade na mansan ehwe e de asem ne ye besu free anade panyin sem anase bemu nchiremu beye na ye besu free opanyin da bisese ho yo me cha show me da wase na ena mi se ensem ba ku bi bebuo ba ku mienu bi anase kasa bi ekoso pa na no na me pese ye ne na ahia yi de ye nya no ma ne nko emom ne be pese na ebe mi ye hunu se de ade no esitie yie na mi se mere ni ntima mi fanto aso preko na mi se wonchire yimu na wadawroma kasa ye ta kapa se tontonte Yɛrenom Nsa no na Yɛrefa Adwene na wobɛboa ye kakra se tontonte no eyede ade na de na esi ye so a Yɛrenom Nsa na Yɛrefa Adwene so ansensem no a ye ka no na wadawroma wobɛboa ye kakra na wachiri mu yi a kamepepa yo anyway they may go straight na de bisese na opanyin no achirem tonte Yɛrenom Nsa na Yɛrefa Adwene sa beim se mantie campaign so ka sa bende pa ya chire sei anase ne farabai ene sei na we de metoma me da se amumiura kasa no ya ni yesi ni trase yesi ebisi tontonte Yɛrenom Nsa na Yɛrefa Adwene obi abie na no tontonte Yɛrenom Nsa na Yɛrefa Adwene yenim se tete nyina no ensa de mpanimfo nom e de fa adwene na we de o se ton eni tonte ton e nipa din enfante foto tome ton tome eni tonte
ɔno nso yɛ nipa na saa nipa mmienu nyinaa yɛ ayarefoɔ. Tɔn yɛ bubuani ɔnante fam bafai. Tonte ɛyɛ nifrani na ɔmo di agoro firi ɔmo mɔfrɛm ɛna di nyiniyɛ. Na ne ɔmo kura ɔmo wɔ mu no ɔmo nkɔ baabia sɛ ɔpanin bi nsa dwaase ɛna ɔmo sɔre a ɔmo di ɔmo agoro. Enti ɛnam so ma betwani no bɛyɛ saa tɔn ne tonte no yɔnko brɛboɔ prɛkopɛ. Dako na betwani no bisa tɔn ne tonte sɛ adan ne adi agorakyɛ abe mitwa na fitire ha ya me de ba na sami gya hɔ anɔpa no kura saa kotwa foforo ba mo na mo tɔn ma me na da krokura ka mo yɛ brɛ na nka mo ba sadwa ase hɔ wɔ wira mu hɔ a ɛhɔ de ke betimi agigye ya nipa ma ayɛ ni so ɔkae na tɔn a wɔyɛ bafae no ka kyerɛ ne sɛ yate waka ne saa yɛ kɔdwene ho ebere sem yɛbɛba abɛsrawo. Ɛkɔyɛ na kakra kɔ animu bɛ na atwemienu miɛnsa pɛ ɛna tɔn na wɔyɛ bafae no ka kyerɛ tonte ni frani ni sɛ ɛnɛ deɛ miɛnkɔ ne yɛnkɔ sra yɔnko no wɔ na abɛso. Nti bafae no na wani ohunu kwai enso wo wia ne nam opanyine kro de kakra mo se teacher wan sem bi busa o na we de adam ma be so metafru wa no kakra me se duru ba bi a asem we nkyire mu no ya no wa to bo wo ba bi kakra bi se na me won sem bi se bi wo ho ma wo pa se de wo kan se bafae anyway e kwa kwesra ani ni frani e kwa kwesra wo bi ɛhɔ na nka me bebisa sɛ na saafo enkoye ɛbɛyɛ dai ase na nka wo de ba na na pese nka me se nka wo to bo ase kakra nti me da wase sɛ ho so wo de ba yɛnkɔ so edi ka so me sa do wase biom tɔn ne tonte no me sɛ ne yɛ ka ne saa kɛkɛ na sese no wa bie bibia ne kakra ma yɛhunu sɛ ne saa kasa me yenu ɛte me da ase na na to aso mane sɛ na ɛmme yɛhu sɛ tɔn na mu yɛ nipa adamfo mienu a omunam baako sabi ebubuani baako so sabi na ni ayedan efra na omu ko obi abeso nti wo ko san ne se baako be do moduru ho baako ye bafan baako so ne efra no matimi akọ enya sa na na bechirim we that's ewra miwra no de akosi etietia ne se esan se ton no na eye bubuani na nani da ho nti tonte na nani afira no de enkomo a wo mu die no ene na etwa kwai ba fai no de okoboko onu mu owia ne nsa ne nan endi ba ni frani ni turu na bia ese ka ba fai no na wo hunu de ba fai no enam o mo de nkakra saa na ekoduru abeno so o mu koduru ye no na betwani ni ho betwani no kwa wiwe ne tani ba ya awia no okopa nsuroja de ba chechire ne tani asoja ko fita be no oba na ton ni tonte eti abenso no azi ye minuanom na mo beba ha na mo anka nkire mi amama nsiesie mu ye adey no so se ye de ya ka nkire wo se ye nhye woda ye beba enne na kwan ba mu na yesi ye besra wo enti tete ho no nso no betwani bia tete ne nsa no pa no aketetua mu no de sache ahyebi no achechire so kama no de akɔhye nwinu mu baabi sɛ de ɔtete awiasa no na wiabo ama na ayɛhye a ɔde anɔpasa na enwinu no ɔde asie no bɛfra ama nsa no ano ayɛ den sɛ de wotwe bia ɛbɛba wani so enti betwani no koyi nsa firi hano a ɛba ketetua ma no asi tɔn ne tonte ɛne mesu mi fidie ya kranti o ene de megiri si abagye ani hapa nti munyi nsanfu aketechu na monunum bi na men kofite ma ba no mra na meba no me de awi asan bi ba afi ato ye bo ase ne ye die ho nkomo na ton ne tonte no mun sa ketechu anu wie no mu hunu se wo mu boboro
Ntam no na ton no ye bafa no ka kire tonte na nani afira no se hwe enyam yan kofa so die bi matu betwani ni so ye yonko na eno no ensa no de wadi ka de aman ne ye tena ha mane sa kofa wi asa no ba ye bebura kasadwa ase ha wo wira mu ho betwani no wontimi mfa mimi bafa enhye kire na won so nsa emfa ye nkofie enti sa na te de akwan ye fa so ba ye no meyenko no oba ne ani ha ansa no se die tie bi o de beto ayi fie enti ma o mu tisi kwan so eba fie se de wo mu ko no o mu ko no ti betwani nu ba ya o mu ni ho no no so akoma tu se enti ayonkofo no so hin no mafa enti o so ani nsa fufuo no oba fie no na ton ene tonte no mo te se dwa ase ho ohu wo mo no ogu ahom kokko no ka kire wo mo se ade na ton wo ne tonte montina ho na men ko fa nsambra nsan we nyina ka wira mu oka ne nya mayu enam na manu yi na mo antwen ne yamfa nam na anwen nsan no na mo abafie eho ena ni firani no e ka kire betwani ni se mi tonte de mene ton Yɛrenom Nsa ne Yɛrefa Adwene osi yemienu buruka wira mu ha ebe dine se obefa bafa ya hekiri asomi ni firani nsa na bre kro no mu beso ansa fufu nanso esan se Yɛfa ye ho adwene se yempese ye be ha wonti onsa nsa no de ato ayefi ha de ye burukura ayetifie efiri sa abre na mpanimfo de ye kasa bebuo se ton ni tonte Yɛrenom Nsa na Yɛrefa Adwene kwan ya ebefa so ebekofie na Yɛrenom Nsa ne mo brosi ebeka wira mu ho enti zo odi zo bi ye tontonte a onte kasa na se ene ne fare ba mu bia no onim enu nti na ma bebre ka tontonte ne ye ka ne ton ene tonte Yɛrenom Nsa na Yɛrefa Adwene opanye da bisese ene a kire ton tonte e ba ye ta aka no ton tonte Yɛrenom Nsa na Yɛrefa Adwene teacher boss akon bibi kakraka opanyina kire be mawi na afi menko break mra na hwe ba bia e wose to aso ana se disi mi cha show mi da ase mi di ka mi bo mi nsema manana ti nana mi bo mi nsema o pa wa ya de nyame nhira o na afi o mama te asem na mi bisa ye na ase na mi se ne senti ne se o kina obi ka kasa no a metimi a kire no ne sese okano na afi kwan asa no man so fa so bae no so metimi aka bi nyame nhira o e wo saa asemu ya ada mansa tirimu tontonte na so ye nti ase ne ye kanisa na ebere mu na makwanya so amaya tie me bona na aba so pa me chas me das yo meet Charles show me ko break up me ba betwa so meet Charles show ena hwefo mo hwei opanye de besese wo ha nana age adwa prekope ena ya ba ne na ase besua tete nsem anasa bakwasem teacher ntwi wo question bi bisa nana baby wo ha so ye print mu ana kasa bi wo ho wo se yade ya no fafai ebisa nana ko sign ne se na kasa wo be chese meet Charles show me da ase se amise yehia na na de mise na ye mane nkokwa se yenya adwenkyere ne adesuade bebre na efini ho nti se ne wadi kai a kire ye de mede ba se tonton wa kire ya se no ba ku bi ho a mise no so na ya de ya mise enipa eje ho akinye sa akasa ne ade no na me pese eno so na aboa ye kakra na ehunu se ne esi etie na wadi wadawro mawo nia yata kan se bibisa kontonkrowi da amansan kom kontonkrowi da amansan ekom nana wadawroma betu ba kire ya se kakra kontonkrowi no eyede adea
na da so ne yɛsɛ ɔda mansa kom sɛ mi wa ha mi kon ɛna da hɔ sɛ nso yɛsi kontonkuro wi ɔda mansa kom nti na wada woroma edi ka de ne kontonkuro wi na ankasa na afei ɔda mansa kom sɛsɛ anabro mi Charles na radio ba anase wadi nyina teacher entry obusa sɛ de ne fe ne kontonkuro wi me da se ye nyina se ya kanfo ye giri se nananom ta ka se owu aye no ti se kontonkuro wi wa anka se owu ye kontonkuro wi wo se owu aye no se kontonkuro wi no oda mansan nyina ko mu owu de o so me mo no nko adiri ma ne mfa nipa mfrate asefo asase wi so nko asama do da yesi wowu yesi ye dai yezo no namo opori ye na ne mo ma akɔhwebuo bi so na epaye no na wa ma nkwa mu bi o wowu osihwe opoli ye no de mo nka me na mo bom ne se me na ma befa no kɔ enti onsan obi abewuo no ye nyadini bi bata wowu ho na ode na kɔ empani si owu aye no ho se kontonkuro wi no dodo na nim se wowu ne afre no kontonkuro wi enyi owu ne afre no kontonkuro wi kontonkuro wi nananu mama hene abrempon ene himfo omukɔ wo manim no ohun sese ayie bi to no ne ben no pa obonsi aye dade kurukuruwa bi ne bia ye de ewirai nyenya akyekere ho na ye de ato nana kom sa de kurukuruwa no dade kurukuruwa na de ahye ne ti na eda ne kom ha no eye kontonkuro wi nananu di gina ho akyere bibi se saa na obia ebekɔ no obia bɛka owu ahwɛ na yɛka kontonkuro wi a ada awia begina pa pebere awia begina awia kete firi dumienu kɔdɔnko no mienu no ada awia bɔ kase pa ya amwani so hwɛ baabi awia da obon sɛ adeɛ bi atwa kankwa fa awia no ho ahia atwa ho ahia kurukuru ada awia no ho ayese nyankontɔn na ato akyekere awia no ena awia no da mfimfin na wa awia no da woso bia no saa de no eda soro ho eda awia no ho no ne yefre no kontonkuro wi enti wa wuhuru awia no bia no saa hankra no da akon enu nti na nananu de ye na hweso de a me kan se obo se dade bi ne aye ne ye de nyanya kyekere ho ne ye de ato kom so said ye man obi tete no obi dikuna ye besina nyaadoa ye de bode ye de prekese ye de amako ye de niema bebre obahuni ye de aya ikunafo no na wo su adaye wo se bode ye be pata no wo su afe kura obedidi so ade bia na nananu mu ye bia wase amako na se mu kire se wahunu de ya prekese ne ka ho no kire se wa ye prekese ja na adu na de wona ni diri da pa wa so wani pa nyina e ka no wona ni kuno wu amadi aye no so nyaado ade wo se mai wo biri patrampa o mina mai nyaado aboa ye dimi sa ade nso ya nwomenam eni ma bia na nananu mu ye titibire mu ni ehye no ane ade ni nyina no de na nananu mu ye nyina no na ewase enunti ename kama obiate ewo milchas yumadie yimu se ye kase kontonkuro wi a ade na edura na adwene so wo ha kura adwa kase a utimi hunu sa ade no etimi ebetwa ho hia ya monta nhye no nso sa hwe sa ade no ne afre no kontonkuro wi sɛdeɛ onipa wotie bia sɛ wo pagya wani hwɛ soro ade bia ade a na sɛ saa hankra no wɔ soro a ɛda kom enu nti ɛna mpani si wowu ayɛ no ho sɛ kontonkuro wi sɛdeɛ wo bɛyɛ wiase bia wo bɛka wowu ahwɛ na saa wowu no yɛka kontonkuro wi anye wowu ɛna di kontonkuro wi lemum kontonkuro wi ni deɛ atwa wi ho ahia
ɛwɔ soro ɛfiri sɛ yɛ nipa deɛ yɛ nyankonsonoma yɛti nyamete ne yɛnte yɛ ho so ɛniɛma bebre wɔ hɔ a nananom akagya a enye nipa nyinaa nete yɛ ɛna kan kasa ne twi kasa no nso a yɛ kae no wɔ nwoma mu no deɛ yɛnka ne dɔ yɛntworo ma yɛ ne dɔɔso ɛbɛdɛ na yɛate sɛ wopɛ sɛ ɔte na ɔte aseɛ na ahu ne yɛ a Yesu ohyia Mr. Meat Charles Madam ase ema moniti a ade na yo panyin akasa wi teacher antwede na waka kire panyin me bo na da bisa se abaso mi se de ni nwuma ese koro no mi se amansa bete ne nka na se koduru ba bi na se obi anti asem bi ase obi ntini bebi ase na openchirimu a mi se ba bi ana na obi a no obete anaso mbehwehwe no na nana aba beboa wo mo ewo nkyiremu bi a wo mo epe nana edikai medawase na nana wedi wadawro ma wo ka me bese me bisa wo kakra se yase mpanyi se na wo ka ensema yekuka nyina no nya mpanyi nyina na enim na bese me bisa wo se sa nsem wo yakasi wo ya wo ka no nana wo ayedai na utimi nya sa nsem wo yi emayesa wadawro ma betimi aboa me kakra nka mepe na mpanyi sinka panyi jori weno kinso ayedai asa nana yese wode nano ato but emse yeja mpanyi se abone ede ja kwa yenya no kwa mit chaw so na mo so meba nana we de ye down say wadwene nyansa ne tete abakosami e benchire mu ne nyansa ne adwene woti mu hwane dodomo na wo suafre ana me bo atete ntwe ye de mu bi say de nyam nko a ana mu bi sa nipa bi amni be hia wasase su bia yedi nkombo ne kwawie ya obi sa me sa esunu obi a ne penno beto no woni fie santi elu bia nyina ne ya bisa se ufi mpani nsam ene sei me fra sante kontanse amanse ni ba ne me bato me nananom na me nananom bi de kwadu ne di koko me nana bi de krechre e bi de yawantwi me nananom bi de kwame apia me tete fie no a me ya wu metumu no na mema maako aduonu nan ne tena de dipono baako ho se didie aduonu nan that's nipa 24 ene ti de dipono baako ho na ebra wo mo adidi awie no a obi a twen se obemaduane ato no ho no na yensu ya nkwala ye ne yekoyiyi de dipono no ne ase nkyɛnse ne akiri mpraprase no ye na yekoyiyi na ne nananom ne ye papa nom ne omu nimude nti bra omu edi nkomo no na ye ntimi nka bi na me de ma adwene ene na efa nti bra koda nim na mansusu se ebe ye minim de kasie bi ama ede mako wie sa etoko so ama mayonkofo a menu omu si so nyina aka kire me se kwa me de daachi ubedi hene ampa se de mpanifo kan ye no ye se nyankopon bo hene akana ma amfa ampa boa na mu a me de bepia hafo ha kukurum ma hene bo me chiame me de me nananom no omu nimude na no omo ka tetesem eme yete nyame nko a me nana me wofie ho de nanso bia de me kan ne enye sa tipensofo a ne yete ho sa bre na ne nananom tie no yiwo mu nyina na timi fa nananom asem sa de me fa no me nya nwoma bi
bebre na ekohwe mu ni abeka mu asem akire mu na emum de ye nanan ka ye na ye ko nwoma mu ye nhunu bi baabi a na nne ye nso ya fa ye ka de agya nchirima megiri sebre semu no ye behuru de nsusai e betwe bode hunase akodru medamase na yesu da wase ahwefo nyina da wase meet Charles ahwefo da wase na yeze nyagopo si we hina krament entimi fa mpaboa na de sese na de o my bena bumi do ebena bumi but enti ahwefo ye de dwumade no besia na da sende yesa bo panyin na ase na yena na bedi insa woso meet Charles so ahwefo medamase